so afa bia na mo ma no pay se wo eye dankora bia wo de ma han se ye nidwa ewo mu amepa cho no atwe be okasa fidie no san se eyade so obi hia bi pa obi hia bi store na ye shop no se wo bia anopay me de ofre kontabudie betudwa na wo so atimi ne empanfo atimi de nkomo enso so ewo so anopay ukenkan ni ewo anopa bosuo Ahenkan Kasiebo mo me adwen pa hene kofi mensa adwene papa na papa endie wanim kan afi pe akunya na tra so na ayi wasum esam no emu enkyiremu sade sibi etie na efata mede bo edi awramu edi amawo Ahenkan FM Meshan samno ase ede amawa na ene yehwe afarefo dwumadie ne ntotoye sade sibe enso eko anase ensumu nam yefo no sade omososo adwumadie no esibe eko na osoafo ya pa no na wono ena hwe dwumadie eso eno eye Ministry of Fisheries and Aquaculture Development ayo nimanyamfo Mavis Hawakumsen ma mede sema wodo de atodwa HM se empepem no ekasei omone afarefo ni nyina timi asinkonya edinkitawa mantiase timi aya adwuma esanse ebrewe eyebre waso omo hye na omo eboa sede beya obi biara enko ensuo so na onko yi emu enam esanse duru sa abre ya omo gidiye ese waso omo makwan ema sabi pata na omo ensuo ni mu no womo soso etimi ehwe na omo tunkosua dodo na sede beya nam no aiwo ensuo ni mu no ebetimi enso adore etisiam no ekasei waka kira falefo ni nyina safety eye anano memenda eno eye July bosome ne da edikan afempenu ne aduonu miensa mo sa bre ne mo ade kwa no eye bosome baako nya ade se ombema kwan amobi atimi akonsuo so akwakoyi enam enti kosi eye August bosome no ne da toso aduasa baako afempenu ne aduonu miensa no eye ade se sisiam no ekase de omugusuwa ehwe ne mo ese nya ade se obi abekọ eye ensuo so eso akwakoyi emu eso so enam na chese ni nyina no eye totoya ogidie se ebetimi enso aboa ama enempata omo ewo nsuo mo no ombetimi enso adore ne koba se ye bie apono mu se afarefo do wono nko ne omo nko yimu enama ombetimi enso enya dodo na maganafo yeso yetimi nya bidia wofufuo edie yebetimi de bia bo ampesie ene ebisu yebesi bi koso yebenua bi saa ne yewe ni nyina no wasesa de betimi aboa ma nomatimi akonkati no wonom eye ne saa wade tudwa biem ekire mu ese we ya omo eye ne se no enye se Ghana hanko a ena obetie yeso ye makwan ema afarefo nko nsuom enkoyimu nam adaya yeso ye pese mpata no edore wasenya Ghana nko na bibisa ekoso enu nti odwani ekire mu ewa akosibro ne hwente ekromu eye United States of America waso omokran so saa no mo eye enu achi uko Morocco ye ne akasakasa bibiman baako a wamososo saa no mo eye enu achi Egypt so ewe bibiman mu ya waso omososo edurubro bia omohwe ema afarefo ni nyina trafie dwoma home na empata no so asebwa mu wo eye ensuo no mu no wamso atimi adore saa nso na adwani kyerem ewo Italy wose saa no mo so eye tebre ne abra bia nso no obekọ no bonse omo empata no dodo na no omo nya bi ema ekrampo no omo timi eche bi ma bi eso ama afoforo so aga na yekora yeka ho yetimi kokra bi efiri wa abra obo ade wo cheche apui wanyi emu o odi bi ma yen enti wose yeso yedoto nuoma ye sede be ya yeso mpata na omo wo nsuo ni mo no yebetimi anya dodo na na afie beduru ba bi kura ne betimi so di bi akoma ama afoforo so na yetimi anya mfasode enso so ewo so no enyina ka ho abi ana wo chem se mpanyfo si nkonya wanom so so ekekere epo we ya sisiam no kase de wo chese abra no afibie mu ombehwe na bosome ba kom de asuo no mama afarefo ni nyina trafia adwoma home na mpata na atimi enso atonkosua na afi omatimi enso ase adore na no atimi aboa ma no omatimi akọ eye enkan wode sa ensem we etudwa no abodwa tada ewo eye Elimina Fishing Harbor eno enso ewo Akomadan Elimina eye egwafo abrem ewo enane chese omo abodwa tada na eja enkitaudie ekoso sede be ya oni afarefo no mo no no ebetimi enso anya enkitaudie na ntiase ebetimi enso aye adwuma Miyeni na ye nyim se enam na wo punu no pressure abaso ana ya kasa ye ni o ma ye ya enye ye use DDT ye use dynamite ye use monofilament ye use ayesika de blue light fishing nani ni na ye de kwa punu so eti ama epo enam no akase ne nketwa ni na ensa na se ye tmasi ni ye hyehan na enam no sa ede na ye bedi bio na science fo omuni na ye hwehwemu se e wo se ye di close season
nyoma ye no ho na ye kwa brochira na sa manani ye koye meetings which means say US for omoye close season Morocco for omoye close season uko Italy omoye close season uko Egypt omoye close season etenye Ghana kwa ni ye close na omo ye se ni ebe ya omo epumu nyam no ababa so omo ye nti ana omo nya bia ye de na esa no omo de omo impossible ye na ye so ye pese ye isechewe se ye so sika kese enkwa amanane enkoto nsumam embamba yi wo Ghana wei eya oswafo no na hye afarefo dwumadie ne ntotoye eso mekire Minister for Fisheries and Aquaculture Development onimonyamfo Mavis Awakumsie ne kasa no afa pemwa wodi bi eto aso biemu a ne no de ya asidakase ene wode ekode ama wonoma womo enso konsuo suko yi enam eba me nya bi awie mechi afarefo no na woda wonoma se pebo wonoma baso eso wonoma ya ade pa se eye enhihye ya aban ede ba ye womo etiase aso pemu a sisi egusu ayeye santotoye no na okire mu se aban enya womo sa akonim so omkwa kwotena fie bosome baako yi enya de se beye mre ede ama wonom no mabeye de ama omo pa enti aban so nya wonom sa akwa ohwe anim se enuane fam obema mu bibi kakra ene emo kakra anwa kakra na eja wonom atimi so ede atwitwa de omo kakra kopem se bosome a wonom ede ai taboro ede ato eye ensuo so se mo bia nkomu enkoyim nam no sa abre no enso betimi aso eno no wosra omo se kakra bia ensu kakra bia a womo sa beka bia omo hwe so omo ni beso na afi so omo betimi de atoto nyoma na ankakanga kra kosisa bosome no enso ebeso eti bra mo dia ba ye adwuma ni na ye do na se na se ni ada ni na ye ke ye adwuma ye be ye close season ye ni se awu kire baba kakra na se wo hye mo kra close season for the artisanal mpem ye aye na wo chi mienu esa se bu so ni pia mo kwa oposo eti sa na wo chi mienu na ada ka ye de no ni aye no bu so ni ye se momwa na nyoma ye de bra kakra ni ni se nya no na be hye mo bu so me ba ko no na emom aba bra da bi kakra Trola for pedi ye mo mu bibia e artisanal for pedi ye de ma wo mo esa so mo mu se mu yedu ese mo eti mo na ye hye mo te mo so mo a enya aban fe se o be sori de bia se o ye close season na o de aman for the tenase na o se sika se o to dwane de aman for enya aban fe mo ni ye pese ye pu mo no no o metu nkosia na o ma wo na enami bebre aba wei eye oswafo no na hye afarefo dwumadie ne ntotoye eso Minister for Fisheries and Aquaculture Development onimanyamfo Mavis Awakumsie ana de hyewa ma no pai wate eye nene enso eno ne nyina no eye tabura wonom ede ato yensuonsuo awodo so titiri pa ene epo no se wonom emma eye nsumnam yifo no wonom nkoso nkoyi enam bosome baako ena wonom enso ede ato wonom na mayemfiri eye enumu ai na yemfiri ani enso enkyere mu ewo eye amanyosem enso so emuai na eyade se pempam no ekase ene MPP amanyoko no wonom gusua a chese wonom ehwese adehye no mususu se amanyoko ni mu no sebsebe mpredua sadidi ato eti wonom soso ehunu se wonom ebraso anaso womo ana mpanyfo mo ekwan ya betimi aboa amatumi a amanyoko no ehwese afimpino ne aduo no enan no womo sabetimi enso aka edisem no ekase ene frankatufo no mpanyfo so ekire mu se ade bia wo hyehye ene akade aka huntu be se otu franka enya se oka ya sa ne editumi na ma da bi ndi se ne abi ene se de dika ye bebia promato no awaba no abefa won krata abefa krata no kotintim nsem edi guso ewia na afia chempenfo atwatenase ne abusa nsem ba ko mienu miensa ye di adanse sampa wo sa ni pai ye mo akonya ma bepere eye mampanyini utu franka de mayania tumi no obetimi ade amaya na se utimi enso nyemayen etisa eno ehun kitawdie ana ekoso a kyesese me no ekazanya asem ketwa enra empanyufo makoma miensa ana mo ekopie mo ewo eye empanyufo a wonom ehwe na wonom atoto eye wonom mpesom tu frank ade ma MPP amanyuko no ano eno eye vetting committee no na omukopie mu na saa nipa makoma miensa owura la kwadwo kyere mate ono ankane no ye so afo hwe fidi djuma eni dwade djuma die ntotoye so no okawo bie no akopie mu sanso ena Ghana mapanya be de Dr. Alhaji Mahmud Baumia akora wono soso ekopie mu ensoso ebi na enye ono ko a sanso so ena eye owura ensafo apoku
wano so ekopiem ewo mpanyifo enso anima ene kitawdie enso etimi ekoso ana enye asemketo na enedai yade se enipa makomako eye miensen wanom ena ekro orura onimonyamfo aboache gya kwankane na oyo so afo hwa nyamodi twumadi ntoto yeso na nadan kwakufa da mamu a na edikan enso emu opanyini obekọ ene eno achi onimonyamfo akwabena je Japan a wano so ankane no yetwetwefo panyidema MPP amanyuku no wano so ebekọ afi onimonyamfo Kennedy akompre ko Japan ase central amrahye bedwani ene wano so kwa kohyia eye vet committee no matoto eye nano enti sa nipa makomako miensen ene wamo ana ekro nanra ene mpanyifo iko ye ene ensem bebre na ana chese esisi ya na enye ensem ketua na opanyini ba ko a wono sisiam no ekasem na ni abre ehwanimu aboa eye Ghana mampanya be de che Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia na afi bibia tutoma watima betu franka de ama MPP amanyuku no eye Owura Frederick Opare ansa opanyini brebi atwam no na yam na sebedwane de ma de so mosuhum abato mpesua so na opanyini kuro ya anso so no brebi atwam no na yade so odi alakwadwo kyeremate achi papa ene ne de wotem se dabi babia ne wo hye no na ohun no mani so sisi ade wo hu se no mamu da ho o se Dr. Bawumia wono an wo sefa tanti odimirika kodi Bawumia achi na eno ne woni semkyerefo bo komo na semkyerefo bisa se na wade na sebesebe mpraduasa unsi gina ye baako wadi eye alakwadwo kyemate achi ba ne se ne de sebesebe wayi ne baako ahye ne nsem a wabedi Bawumia achi no chem se hwe mude munim ne ekọ se sebesebe mpraduasa nsuo to no se wanti a osori anopai ohun se fomafo muhu se de no mase bi Dr. Bawumia no sefata so betimi aboa magana timi akona ni muhu ye empo bleki de 8 MPP amanyuku ye ni abre ho aye kun Dr. Bawumia no bia so betimi na ewiase de sebesebe o se nipa nyina edane moa na so wadane hu bi wate na se onim na ye waju so be de mani ate timi de me nane aboa ni bia omo dane pe wo so na oba omba berewo eto ndi ohuni se Dr. Bawumia ba bia duru no wono an obia enso ekase wo sefata so betimi enso abu nwatwene mu de ama MPP amanyuku anu nti ene nam no kasei wono so ahwe ni mu se Bawumia obaboa no ama na timi enso ehu anya na nisuade ehu no enu achi no chem se watete ese bi mu se ai ena aban mu mpanyimfo nyina to adi Bawumia achi wosenya no kore de biara eda obi biara obeka se aban mu mpanyimfo nyina adi Bawumia achi no wosenya sa na tie na Bawumia no obi biara obe ye na adwen so obedi na chi bia na ye obi a wono akasa watena se ne wasesen de nneoma agu nsane ani na wote amanyosam ase na wono asini gina ye etinye se ebia mampanyina na se ebia mpanyifo bi amwo aban mu na eye nkrofo yodom so mu nyina endi Bawumia achi na mum no yade se wono ma na cheso mahunu se de no mase bi ekoro ma se da bi Bawumia ene osefata obetimi enso abo amanyuku anu nti ana ma mu nyina so edi eye na chi na ode nsam no tudwa no se na ode enchirimu no emayen Minye MP. Mini abai board biaso. Minye CEOs. I am nowhere near government. In fact, many Roland Martin 90 for 17 years from 2005 till last year. And sana, we decided to be a party year dream. Me ankasa me de mani affirm me de masoto forma. Me feel said this is the direction. I be boy. And yes, sabi sika pudu obi no bia kukru. Edi ama me say brana be di we yachi. Debi. Politics are me no me de madwene and enya me kuma. Enti betumi adobi. But when all the writings on the wall show say ahana tisi ekwa. Ahana tisi. Let's say you know more try painting that picture. Be a very senior person in Dr. Bawumia's campaign, very integral part of the sector. Means smelly abayinsa when the campaign. And I mean who any machinations ewo abayimu. In fact, I don't even remember the last time meka say mene abayimu mpanyimfo bi krampudi enkita ho. Enti anya no credit. The just here who say as we speak, majority of members of parliament support Dr. Bawumia. But it is also true say bakwa na mienu bi support other candidates. Enti ebia no so no hu ya woko obia di Bawumia achi o ti odi trawo na fa to badwe na we akane mra sebedwane di ma de shomo suhum abato empesua eso empepe yi Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia Ghana ma penya be de chi so no na ekọ it is possible wose anu na sisia obi ade ato na no ye hwrema obi asora no pa wobo enti wo person no dofo kura kasa no ahu ababa wa bi na no ye wakonope na che say it is possible unya kanko ade a o obeji wansem na tum enti Owura Frederick Opare ansa ana de shimama wote ne nka wa chechire die nti a enei wasan free alankwadwo kyeremate achi a
wode ne ntoma akɔbɔ ɛyɛ Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ɛtia no akyɛ sɛ ɔboa no sɛ afempino ne aduonu ɛnan MPP amanyɔkuo ne tim obetu frankaa ɛde ama ɛyɛ wɔne mo ɛyɛ no pa no sia Ahenkan Kasiebo ka na hyɛ ne so ɛsɛ ɛyɛ Ahenkan 93.3 FM number 1 account radio station so and ebutu a yede o man mu nsem ede dan wo na mayempem so ne yekɔ yanim enso ewo eye ensem foforo enso emuai na enrada ade se arehusem a chese esiye na ɛha adwene pa na we eye subanfo sabi subatantan a eni kwanse yesoso so ne nyina wose yahwe ne yeboa ne etu ase ene se ubepiem ewo eye achim abuabu kuro dwam ya no ma ene adesuafo ajeze wonom soso ehwe edia adesua ewo eye achim abuabu Presbyterian Senior High School mo ene echeze eye adesuafo yi wonom ekwaje adesua no omopon no mukofie pe na school dan no krofo so enenamu na cheze omo so ehwehwemu ene enwoma agodo ehia adesuafo no omo so sesa ejeze yade ha adwene bebere na ne nyanse no akrofo tachi amwa pa ena wonom kobo edi wura eye achema boabu JHS wonom a ene wonom ekoye chese eye adekyerefo no wonom abia ya wonom etena na chese ye kan potoka sem se staff common room ho ena chese afi headmaster no kra no so na tra ye ne office wom kobo edi wura wonom a ene chese ombubu apono obeka sa do omkobo wura oma antuma na omtutum tutu bibia mu mpoma nyira omtutum mu nanso so aye comfortable amwafo yi wonom boa mo pa 67 previous omo ekono womo aboa wonom enti womo kwa akopɛ bɔne adi ne nyina so mko wi adesuafo no enuoma eti aye staff common room wonom say womo bupuno nani afi so kura no aye mpoma awowo nso so no womo epapa bia omo efo so ya no mu wura dankora ni mu akyese na ha adwene bebere na eno nam so ebi ama aye headmaster wono enehwe achema boabo Presbyterian JHS wonom yi aye owura Ebenezer Asante woni Ahenkan Kasiebo ebonkomo ekiremu de ekofa aye se hawo nyina ede ebaye na ono akasankasa so bana de nani kotwa masa nre santamu ekohwe de ekoso ewo wokoye odimu enkiremu ni ama ne boni nyina no so ede boyisi Chrono de ni krenim de oben wo because se waba first one we ni prenu so school I will me aban school to aban the so ya sin e boy home by here bibia my by in basic schools no you need extra staff to say secondary schools no war security personnel caterers ne pantry men and pantry women into your headmaster me na me de are me ho edu ahomachia na ma be first school no no ma hwese school no intact na say BBC they say enra anopa me ba na say ma enter through my staff common room through the window our window na say no cry the block and burglar proof for woman no ebuosi inside but na me charge o man fa bibia I think so mo target here me office me buy no me hu say o ma try say mo bu me window no but burglar proof into man to me I enter to coordinate chin so there's another window a coastal room from there to my office and so mo try but o man to me mo wide window no cry free o mo to your burglar proof no achese to mo to me bu padlock o ma achese burglar proof na free door na ni adishima wei eye opanyina ukopie mu ewo eye achima boabo Presbyterian JHS wono wono na etua adekyerefo ni nyina enso ano headmaster eno no owura Ebenezer Asante na ne kwakra mu no ana wadi tudwa ekyire mu se ne susuye ne na adwe mu de sebsem previous so hunu se eye adehye no binom a wono efi achima boabo krodwam ya no amode omo no pa bia o maso eja kumo ewo mu hunim punu wusie saa so hu aduane kora mo eno a ejeso omo bon tampe no wose ebe ye omo bia ana jese wonom edisa ensemoni enti omo seda pa boapa ubonso wode eye Bobs Kobobo street ni mu pe na omo seda pa no sede bia esum beba onam atima fa kwambone eso ede edi ensemoni enti anu nti wode afutusem akọ ede ama saafo ye omo bom trimu pose omo behwe na eye adesuanse ho sensem omo na to ape wo empatam ya no mu nyina se wo muntu omo fo pa sanse senka kra bre dako omunsa so mu se pa anya de se won behwe amani pakro ne ho enso atono
Chrono dear, Ukrainian your ben will because say waba first one, we in prenusu no wabe. Waba first was samba second idiot. Next will be a unim the obabe a baby flower because there will be a dining first one. Akumna we nyashi no samba be more. That means that they open on some kind. Aha, it me this a bit to my cromani. Any dying so no security system you're very poor. A dream rain in real wahanti high sumpa. Yani abo modern de kania baba. I told Banana ya santi lampo dani cry friso. Cause I had a memo no sebe enumomo enuboni we ni ade intino. O did kania ne boha no maba to through her na so mapai no. Mesre pa se Ukrainian edijawa Edia so. Achimfo so yo nsem ya temia yeka yenhwe man say. Etimi baby ameko bia na ade bia de be hye mensan mehwe bo ho ban yi. We emu ya bam. Timesro because sikasem no ye bre timesro mo. Ya yetu ye nisi school mu ana hwe ni school mu ha wo ba befa. Ye mofra na o tedi ehu ene ateti bi beto omo so. Create problem am metimi yen twi ho mfrim. Opanyina wotene kan wono na wotua akyerɛkyerɛfo a wonom ɛhwɛ aboa ama nwumasua akɔ enkan ɛwɔ akyem aboabo Presbyterian JHS mu ɛyɛ owura Ebenezer Asante ɛna adehimama wote ɛyɛ nene enso ne nya no ɛyɛ akomfotachi amoa wonom bowura school ni mu ɛkɔ senkomo kwa akɔ school no ɛjapade no mawia wɔn maka ho ɛna kyerɛ ɛnei wɔse wɔn amfa bibia de ne nso ama se school no enuoma dodo na kyerɛ ya awerɛho sɛm ɔde afutusɛm ɛne adehyɛdeɛ ɛto saafo ya wɔn abɔ mu tirim pɔ se wɔn de wɔn yɛ aboa huriye mu jampa mu tirim da se wɔn ɛnhwɛ no wɔn twɛ wɔn ɛnso ɛmfiri ɛyɛ ɛho na abusuafo maame nka nkyɛw sɛ ɛnei sɛ nyankopɔ adawroma wadawroma watimi abɔmɔden na watimi asisi dankora bi de agugu hɔ na ɛnei wopɛ sɛ wohwɛ boa ɛma adehyeɛ bɛgye adi mu dwa mekyerɛ store anaasɛ shop ana mepatwa abɔmɔden na ɛnei ɛyɛ mmaya mede ba bɛto dwa watimi afrɛ na wone mpanyifo so atimi adi nkɔmmɔ san sɛ ehia bi paa de adi dwumadie na ɛyɛ saa store anaasɛ shop a meka ho asɛm yi yehia bi ɛwɔ akyema boabo mpatam ya baabia akyema boabo mpatam ya baabia bi wo bia no obetimi ene edi enkitaho san so na asane nso so no se ebi so wo bi wo hodom an no so betimi ne yen edi ho enkitaho na etimi enso aboa mepacho se wo store na se shop a wo de ema hanya na wafre ema 0545 950502 kafra me fani bi mo de ama 0545 950502 Francis ya nene mpanyifo enso entwetwe eye enkomo afi ma memfa nko eye obi enso emanso medo eko eye Senegal man no enso so emu na wonom empempen ma mpanyine eye Mikisa na opanyine de nsam awodo ede atodwa a wo kyerem ese na eninam wiem ni nam framamu a so opanyine wono so agya empreto so mienu eso a kyese o makọ abato ewo Senegal man ni mu a o mato abade ama se onye eye ma mpanyine emu a na kyese owei enti se wo hwem a eye afimpino eni du mienu o mato aba ede ma no a kyese oto aso bu oman na ena fe empino eni du enkurum so no o san so to aba edema na ogusu akese obu aye oman no na no na beto mfremam ne na namu a kyerem se opanyini no opese sebsem mpedua so nam kotikwa so na o ma mra no yemu sa kyerɛ ne sa ma ne kwanya biem na nka o sa kɔ ne prensa ɛso enam sa ye so ama de hyɛ na mo ɛyɛ Senegal man mu kyerem se dabi wonom ntiase ye kora mo mpene enti basa ye kora ma mentemo ase man ho meso kakra ɛfa ho a kyerɛ kaka akra mpanyfo ahwɛ asisiam no kasei emu adwo na eye odra Mikisa na nkasa babonte de abetu dwa kyerem se ono a ne ka ye na nso so no sebsem mpredua wosan so boa watwe asensen wosenya no kra de biara eda se obeto agusuo enso ahwɛ se mampanyina kunya no bepre ne prensa enso so ɛso wo kyerem se eye bema be ye biwa me yedi nyina wogidi ye se mpre mienu anai adehye no mo ɛwɔ Senegal man mu edeman se wo mu omo eman no wogidi se nyoma kyerɛ se wo se woda na dia no watimi ada na di no enti agya wodo man no beja hɔ na obi so franso aba betoa so na ono so ahwɛ toto nyoma ama nyoma so atimi akɔ ɛyɛ enkan na opanyin no ekyiremu ɛsɛ ɔsrɛ pa sɛ sansɛm nam framamu ɔsɛ wɔsan so ɛpɛso ɔtena akunya no so abiemu no ɛwɔ ne mprensa mu no ɔsɛ sansɛm na manfo nya aka ai ɛwɔ mu sɛ na nka yɛ adwentoatoa na komu nyina toatoa ana wo hu ni sɛ bia nka mpemienu a kyɛ sɛ yɛ 2 times yɛ de ma wɔ ne mu no ebia nka sua nti komu timbo mɔde na komu
tiremu a kebetimi aboa ama eye mampanyini kro no watimi aye ne nneoma nyina opese wo yede ma oman no nanso dodo na no ekiremu se wonom ente ase de a wobehwe na wode oman no so agya ho no mo na afia asomdwe so etimi aba we ye nsem ono so ede aba beto eye edwa adehima mayam waso enso atienti opanyini no waso wonkɔ ne mpensa enso ebiemo we eye Senegal man no de efiri wonom enso so ede eba ene waso enso etimi atie ewo anopa no si Ahenkan Kasiebo so Ahenkan 3.3 FM so no na kamehwe se amanfo adwenkyere ba komienu bi aba na kaja mabobo so tetetew di ama na afema sori ama dwumadi otudin se maache enso aba betoa so ede ama na fidie no mibia na ni ano no so ye rofu bi wa ha okay nti Ahenkan we ye berima nana owusu ana ode na de abai achiase ana obutu achese otie eye Kasiebo na enya asem keto akranti ye da wase bebre ye da wase nana berima owusu enso ede no sanso na Ado Isaac enso so ebo ya baso enano pe ye da ase bebre enso ewa ha no eno enso echi na eye Master Planner Junior Kintampo ono so de ne de enso atum o da ase ni aje kraku enso de ne de atum anopei ye da ase he for do so de ne de aba 2pm asantema mponso so de atum ye da mu nyina mo enso ase anopei ye ko na dwumadi atudi se maache enso aba betwa